Sin in the church or say bone wo asafo nimu. Abusianfo yebeda nyankopon ase wama na wotwe akọ apro asan abeto yembion. Kwata emu nyina adisuan yede braw no eye korontofo mu medi kan ene ne etoso emienu. Yene wa ye adisuan no mako miensa. Na wotwe mu no epese no hwe ne etoso 9 no. Atifi asem no ose bone wo asafo nimu. Yetwe ho abasisia. Na wo asafo mu afenso obesan ka adwamansam a na wo asafo mu oba ni monto bo mo no ni onye bone da no onto bo a yidi kan wo masu e bro maje awrade edi no o mi se awrade boni bi o mo be bia na cover ele no saa na o se yete obi kaza na ase aka na nti o mu akra yan ma menum eni ye nua ba no so iture bi a nyema bi a mutadi ho anu no Omande share usianfo adofo no mo amutie mo amohwen yebema mu nyina akwaba na afenso ede enchiaso nkonso nam yangaji kopa Yesu Kristo ede ma munwara yebesa adamase sonko kwanso se de biarada mudi mafidie ede to London Ghana Menda Kwanjofo Saba School na afechose mu empensen mu se ne meneo adi kan akano kota mu nyina First and Second Corinthians na yehwe maboafo no abedu efidie mu hase ya enche bia meyi omudi akyerem na afi yedi ani ahwe addition mu but answer no mayenkuti enyum emfri Rodemic for ho embrasesia Señor,
yɛda redemfo ase wɔ anwumhwɛnhwɛm a ɔmode adi yɛn adesua yɛn mu de ama yɛn ɛndeɛ na mede mani ɛbɛkyerɛ ha sei na afei obisiafo a ɔmo ne mete efie ha sei no mayi ɔmo de akyerɛ m but ansa na no ma memfa asede mu ɔden so ɛmfa matre ABN Ghana TV na afei nso yɛmfa asede mu ɔden fa ma Hope TV Ghana saa dwuma ko mmienu yi ɛfa yɛn dwumadie yi de kɔ wiase afana anyinara sɛ wohwɛ yɛn wutie na wɔ mmoa bi a pɛsɛ ɔde boa na ɛnam wɔn nso mmoa nti nyankopɔn asɛm na tumi atra kɔ wiase afana anyinara wobɛhu sɛ wɔn nɔma egu yɛn mfoni na nifa na frɛ obi bɛgye so kakra bi fa boa na ɛnam saa yɛ so ɛma wɔn nso kyɛfa a wɔyɛ de aboa ama onyankopɔn asɛm atumi atra kɔ wiase anyinara ɛno no mawie ne saa de ananso mɛsa kanfo ama sɛ YouTube ɛna wohwɛ yɛ bɛsrɛw sɛ wobɛ subscribe to your channel no uwia fa wonsa mi adoma no so ɛkyɛ sɛ yɛ sɛ video yi a wɔn so wonsa bɛka bi wonsa ka bia na wonso ɛyɛ awa wɔ so akɔakɔma adɔfo no mu mawie ne saa de ɛne na mɛhwɛ efie ase abusiafo wɔ me nkyɛn ha mewie ɔmo de akyerɛw na fe yɛahwɛ yɛn adesua ne mu media mosomfo Bismarck Mensa ɛnɛ yɛho adom me wo Samuel ababio eka me ho wa ha se ofie ha se bio bani same mo akaba dase yankopon hiraw se yeto nsafro de biara woje pene na oba fie ase me de addition de breyen atifo me ba manimu Sister Grace ababio nso na eto Sister Grace ye mo akaba ya me nua bema great me dase pa se de biara da obo homoden se obeba efie ha se ne de addition pense mu de abre abusiafo me ba manimu Elder Hansen asamoa so eneto na dance ye mo akaba da se nden so wade pene na one ye ewo ha se na me tra na me ba me nchen ha pe a openi Foster Chum enso ene wo no oni Foster ye mo akaba enua masa me da se se munyina de bia beto nsa frem no mo de odo ebo odo mu se yemfa adusua se emfa bre yen atiefo ene na abusiafo ba bia obia no si utrase na me ma Elder Hans emompaye emaye yensro hene na nyame o ma yeda wase eyiwaye enenso o ma yadom foforo se wasem a emanufuso ene wo yen na etete yen ba wo nkyɛn no yensan emehwehwɛ mu bio yeda wase akwanya yede adofo a wotie yen nyina hyɛ unsa yen aye kanso yesrew fa asemu yi na fate yen ho eni wo nyina yedin akankwan womanum ne abihia edi osebo asom wo dada febo emra edi awiye no shira yen ne yente wo nsem ase yie se ne ho kronkron be kire yen wo Yesu din mu nti amen yo mesan amamo akwaba na afi nso no abusiafo nso amohwe yen so mesan amamo akwaba se na medi kan eka ye no quarter mu nyina ye hwe 1st and 2nd Corinthians ye addition no mensa enne no ye hwe ne to so 9 no na wo hwe last week ne na Paul address the issue of unity in kabum ewo Kristo mu in fact Paul na o chese anasen sama no kanyina chese na mpapamu bebre ewo Korinto asafunu na wo hwe mpapamu ana ewo mu no de toto yen so yenne yasafo asa mpapamu na na wonti any solution bi a Paul proposed last week no ya de ye nyina no e se efa na ye de bo yen so ye de bo yembra na fe yetimi akoyanim wo yen heaven akwantu imo ye toaso a ene no osesen in the church and as a bone ewo asafuru no mo nka abosam no ewo 1 Corinthians chapter 6 19 and 20 no yenhwe asama ewo 1 Corinthians chapter 6 19 and 20 yenhwe asama ewo enti erade asem anase munim se munipadua ye honkon a o mumu no a monya free Nyankopon ho no asorodan na monim ho na woto maboden nti monhye Onyankopon enmonyam monipadua mu amen great it is so share for share last week na Paul address akuaku a ewo asafumu a ema papa mu eba this week no as or half of bi one na ewo Korinto asafumu no Paul pese or addressing to be say wahuri ana afi de okakọ address the issue of enamu agoboni na afi obesan aka
mansotwe a na ɛwɔ asafo no mu afei nso ɔbɛsan aka adwamansɛm a na ɛwɔ asafo no mu na waka aware ho asɛm nso na afei waka sugyadi ho nso asɛm saa nneɛma wei nyinaa na ɛdi akotene ɛwɔ Koronto asafo no mu unaru no na de ba ya asafo mu a obu sɛ nsɛm a ɔbɛbɔ so nyinaa yɛ nsɛm a yɛ nso ɛndɛ ɛdi nya paa ɛwɔ ya asafo mu enti yiwasomwe na me yiwas wafidie no mfiri ase na maboa fomwa na afei yɛmfa saa adusua wei ne mbra na wie no na atimi ate anu anya no yie bi ɛwɔ nneɛma ɛhayen ɛfa saa nsɛmfuo yɛ amabobɔ si sɛ Paul address here. First one was say dissonance between faith and practice, and as a GDA ne yentem ebrabo. Yendi kan be kakra. Ewo 1 Corinthians chapter 5 verse 1 no kan up to 1 Corinthians chapter not men kind in but kind up to 5 no. Okay. Na fe yenhwe asema sene Paul e kan asem ho. Interior asem. Oso abeka se adwumamo ewo mumu. Adwumamo a eni abosenso fom mpomu. Se obi aware na gyayere na mo hwa mo ho na mo re anho ama wanyini a oye saade no emfiri mo ho na me de mini ho honam fam de nanso me wo honhom na mabudi a oye saa ade yi aten dada te se nea me wo ho se mo ne me honhom ehia yen Awurade Yesu din mu na yen Awurade Yesu tumi ka ho a monfa oni no enhye setansa na honam no ensei na waje honhom no enkwa Awurade da no amen same yenhwe we was scandalous assemble na Paul ka ho asem wo he o hwa na assemble na asi a o address yi bio arafonoma yɛhyɛ mu anso yɛdamase sɛ daani da muyaso na mutie yɛhwɛ akenka asɛm a yɛnua no ɛkae ma yɛ na yɛhwɛ Paul afutu na asɛm a wɔde ɛba na sɛ wohwɛ akenka asɛm na hyɛseɛ na ɔse wabɛka sɛ means obi na ɛde report aba sɛ yɛkae adusua no a yɛsua ɛtwa mu aba unity na yɛhu sɛ ɔka no hɔ baabi sɛ Croy ɛde report bi ɛkɔkɔma Paul ɛwɔ nea ne ɛkɔ so asafo no mu nti ne wɔsɛ ɔde letters ɛba bɛyɛ address na aha ne deɛ aduru baabi a asɛ ayɛ den nti no wɔsɛ Paul ɛka no anibere so ɛdeɛ bi ntira na ayɛ den a wɔka no anibere so sɛ yɛhwɛ adusua ɛtwa mu no a bɔne bi ɔbobɔ so no aha no nso ayɛ fanse tough one enti no nia ense se nke yebodin wo Kristofo mu kura no omu wo mu a omu ye no mu saade hoho omu nia na ekum Paul kura no enti se ohia kenka se no se wa be ka se adwamamo wo mumu adwamamo a enni abosunsunfo mpomu on se obi be ware na gyare enti Paul tesa no se eye se shock addition according to addition se eye ni se shock se obi ware de naja eyere na osa to aso se na Musa edi ehohoa mo se eye enti no bia na dingana na se memne da kwan for de is unlikely say ye be hu se obi ware naja here but ebet me about the same time so say obi so ye nia ense se oye nanso yet wanya nipa bi ma support wo muntino wo mo de ehohoa mo entino ukan ya no obenya se de wo adwene se wunim trosem mu no ono nso ewo ni quotations a obenya bi e de refer wo nti ye basa na sa enkrofo na se ye ni ayeye sa no ni enyanye asomre se ye betie onyame asem ne ye di eno be yadwuma enti Paul hu se sa Corinthians no eye sa de no in fact osi ni ye adusian mi etese ni ha no kra ne boni ne de mo ye but ye kan mo miensa anka mo sa de hohwa mo say oh it's normal what are aha nke kan say are me kwam ne first person we ne bi nsida na Abraham kra wa ware mienu na David kra no say of obi sa ku wo benya quotations bibia wode ebe back na man aye de but na unim say bia na obunsam na pushi wo enti Paul addition to asmiet say
na Paul ani anyi saa de no hunti no verse 6 ne say mo ahohoa no nyɛ fɛ munim sɛ morika kakra na ɛka mori nyinaa enti munyi morika dada no na moayɛ mori foforo sɛdeɛ moyɛ apiti no ebia na wo deɛ wo asafo no mu wayɛ wadwen sɛ nea wobɛyɛ na wobɛyɛ ɛna ebi nso na obi hwɛ wo paa ebia na wo deɛ wonim ebia na obi yɛ wo role model kra na wo mentor ana sɛ mentee kra nanso wonim na nea woyɛ no ɛtrɛkɔ ɛsɛ bebree ebi sɛ wayɛ pinpoint obi timi kas gya na asimasi kra no da bi ogina ni mu akyerɛ sɛ school dɛdɛdɛ no wonim ne ɔno wɔyɛ because wahu nea woyɛ anaasɛ ɛda yi anaasɛ hwan na just emre bia wayɛ nhwɛso wayɛ sɛ morika no ɛtrɛ na ɛkeka nneɛma bebree sɛ nneɛma bebree no na usa ya na usa ɛde hoahoa homa utinim ɛsa yɛ wo de miwa no so nkani kwasenke yɛbɔ saa nneɛma no edin kura ɛwɔ akristofoɔ mu enti do ba verse 11 hɔ no kɔna ɔbɔbɔ nneɛma bi te sɛ wɔsi obi wɔ hɔ na asɛ wɔyɛ nibrifoɔ wɔ asafo no mu obi wɔ hɔ wɔyɛ sadwam owom obi ɔyɛ no ho so obosomsom ni onu mu a wɔnkɔ bosom no hɔ ma unhu bet obetima sande sika akɔsɛ mo mfa nkɔgye empaibo emami obi wɔn so wɔyɛ no ho sɛ tokwapɛfoɔ unhu so ɔno ɛko nanso no ɔno no na ekopushi te sɛ takra wɔ gem no na wakɔkeka manfo etiri abom saa nneɛma yi nyinaa no na ɛkɔ so ɛwɔ asafo no Paul sɛ wɔntimi ntena hɔ nti adɔfo no ebia na meme de nyɛ mbapa yere na me kɔ akɔware no but ebia na me hyɛkyere baabi a me pushi saa nneɛma no nyinaa no ebetimi ama asafo no enwie pɛyɛ nti afutu a wɔde ama yɛn sɛ wɔsi mu wɔ nneɛma nyinaa ho kwai nanso ɛnyɛ ne nyinaa deɛ ɛna ɛyɛ ɛma mu nti ne yɛ kristofo yi no yɛhu sɛ Yesu bai no ɛbɛsɛ Kristo na nea yɛyɛ no always in the ultimate person a wɔsɛ yɛde toto no ho no ɛyɛ Kristo nti Yesu wɔ hɔ a enke yɛbɛyɛ saa de na amen yɛn to aso na afei ɔsɛ dealing with scandals and as a wuridi aniwusɛm ho dwuma I think said there were some things be a Paul keka in the same verses I mepɛ sɛ yɛbɛbobɔ so na afei mama Foster akan wa sɛ 1 Corinthians chapter 5 no kan verse 2 we are wahuri akan verse 9 11 na afei 13 yɛn hwɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ 1 Corinthians chapter 5 2 no verse 2 na mo ho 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 na mo re anho ama wanyini a oyɛ saade no ɛmfiri mu ho akan verse 9 no metwerɛ wɔ mikrata no sɛ muni agwamamafoɔ eni afra enye wiase agwamamfoɔ ana anibrefoɔ ne amimfoɔ ana abosonsomfoɔ ho asɛm kora na meka ɛnneɛ na anka ɛsɛsɛ mu free wiase free verse 11 na afei matwerɛ mu sɛ obi a wɔfrɛ no onua yɛ ogwamanfoɔ ana onibrefoɔ ana obosomsomni ana tokwapɛfoɔ ana sabofoɔ ana omimfoɔ a mone no mmɔ saa onipa no mone no mmɔ saa onipa no mone no nnidi mpo. Okay. Then finally 13. Na wɔn a wɔn fra mumu no Onyankopɔn bebu wɔn atɛn. Mu yi deɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mu. Amen. Amen. Nti Osha Paul proposal ne nsɛm a ɔka in terms of say new wisdom say ba how we deal with no nti aseɛ bɛn na ɔpɛ sɛ yɛnya no wɔ ha. Bismarck Mindasi. Sɛ a new wisdom na ba no. Ana all solve. Yeah. So nti sɛ nea ɛda di kan ɛkyɛkyerɛ mu no obi na ɔkɔfa ne stepmother. Nti ɔmo hwɛ no saa. Feel say normal. Yeah. Nti me hu ne say the nature of Corinth no ɛno na ɔmo de ba. Nti no within their heart no ɔmo surrender to Christ. Yeah. Nti ba ɔmo ba no ɛno na Paul address it. We say Paul ka say me de no for ne ma mo. But you see the money nti yesa nti na afina Paul ensema ka nyina afina obema verdict ha nyina verdict na o ma
Okay. Enu nti oye shock no. Anytime oye shock, kyerɛ sɛ te de erika no ɔmo fa no normal ɔmo confuse tolerance with love. Yes. So, enti ɔmo nim sɛ after all yes, obi aye bi. Ɔmo nim sɛ ɔmo no. Ɔmo authority ɔmo allow that you know ana ɔmo yɛ. Ɔmo nim sɛ ɔmo yɛ sa no. Na ɔyɛ sa no ɔmo no. Spiritually no ɔmo no. Ɛno na Paul ka ho asɛm. Enti ɔse ne nsɛm a ɔka nyinaa no person me can say Paul employs strong language that may sound offensive to modern ears. And you know, sa na o say tell obi because na I say aka na nti wa kra. But sa na say iti asafunum. So bibi koso na osofo asopani ehu bibi na oka. Say iti. And say offend e kra. No say but his words must be understood in their historical context. That's right. In their over Koronto Krona and they sa iti kama yeso. And I say one must remember that he is dealing with a flagrant sinful lifestyle. Yeah. Wapa eboni kwa ene nyomo hwe no kwa no moye. Nti sa na ekoso ne. And Paul ebema na yi se say let him be removed from among you. Yeah. Okay, verse 2 na 5 verse 2 na o sa pa mo nyini fi mumu ade tena mo nyini fi mumu na che mo ta no ana mo pɛ no nti say e ka se e bo bi asen a mo say ade tia bo na sen nya de pause e kire wa say this refers to the church discipline. So nti e atretre ni bia yi sa fu nipa ne fi ho a enye say e to na twene enye say e pamo no nemo e atretre a e de e fa so because open sin. Yeah. Obi also nim say ye Nyankopon adwuma na onipa no akoye saa mo ma na tena mu na foforo so e ba mo kasa anye saa na we so koye na to aso. Very good. And I say deliver this man to Satan. So mfane she obonsam sa ade ntina Paul o kan ntina say a strong words to our ears. It was say let him reap the fruit of his decisions. O say mo fane she obonsam sa no na che say ono akasa eden do oguna do aba ugo no eno ana utwa so it say sana Paul pachiro mo fane she obonsam say o pamo say oni bonsam konkohye no aba ugu ye no eno ana utwa mo say oba de say for no ni papa ye ya no say okay kwe enye say wapam no body ni lafa ma no sana Paul e pachire nti okọ ye na no san bai nti okọ na se e kana obeba because we mu a emwa ema enka nyamsempa emfa ye ho sana Paul e pache no bi o so say not to associate sani pa no monini ni afrabo so ana I say close associate with sexual immoral people was considered dangerous because they might influence others. Yeah. Na Paul kan wase mo said de be ya onfa saade no embata nkrofo ho because owo said na odikan kan no e bia no wo sika enti no o chamo people. Yes. On ban chen ya obe influence sisi ya aba so akwa because no wo situation no obe ya ma wo so akwa yebi and akoye so abanya example the access very good and na Paul e kan wasem enti adofo no maintain ya Paul e kan yipa na e be boa yen papa enti discipline no ye no no se bibre na wo ensem ka e wo ho bibre na so wo oha wo ho eno na Paul e cheche e ba e ma yen o say we are all susceptible to the influence that are around us and we need to protect ourselves the best we can, especially in dealing with something like this. So what I say, say careful. Or say the last one, or say that his spirit may be saved. All right. Sa mo yini free na mo fa no mo ni dini adini na no. Se de be ya ne ho be kranko. So what I say. Nti o bad say for no koye na no. Pasan den e baye. Nti sa na Paul e patch there. Enye say yempamo no enye se ye tiana marako enye se ye jojo no enye se holier than thou ana o de oye bone
na mmom de bibia ye open sin bibia ye emmoa manyamesom enkoso no ense sɛ ene ne bo ntono ka sɛ anya bososofo asɛm na ɔka ho de saa de kra de ense sɛ ka ye kra ye fi wiase yes na nye saa na ɔka na mmom obi a wonim Nyankopɔn obi a wate Nyankopɔn asɛm na de ye adwuma no na wo hwɛ afofra ba no wo ene sɛ etwe waso na ayense na wo ama foforo na me mmoa yen sɛ de Paul e deal with issues no saa so na ene yi yeso yen saa na boa yen o Yesu din mu amen obani nyame hira pa on sɛ asɛm wei mesremo ne kɛde panimfo si dua betabo ni twa ye twana na besepa ene konua haban ye tase ne banyansafo when it comes to church discipline and one asɛm a ye kan ya eden pa is very difficult because there is a lot of school of thoughts e was afunum say about say obi say me de me ntene etino me nkoma me nsa so say ye ntene obi nso say wanya ye no nkoa de there is no pardon it too is a continuum ugina extreme mienu na ni nyina anye ese egina mfimfin so wo hwe ne Paul ye no a na Paul gina mfimfin ewom se na nasem ne very harsh de but ne na opeso wo kire ne say ade na wa ye number 1 say na wanu ne ho kra mpo say ade ya me ye oyi mi wonu hu say nyame ase na mapoa anka bia na recommendation no be different but the fact that o can say mo ye na mo sign so ye den e hwahwa mo hu wo mu no it is a no go area etimunyi ni mfiri mu money ni no was not physical just aduane a obi ye tu obi ntia no ni da bi stetimire mu no in those times no se ye ka se ya to pono a it's a shared value tu ni obi to pono di this time no a na mo share the same value nti sexual immoral person no so na to pono na mu didi a na no mfre no pan no bubuo no enye awrade didi nko a na mo ye no as a communal thing so mo ye ne sa na kire se mo kire ne mo hye ne kutupa but say na me kan be se pan ko nua haba ye putase ne banyansafo and say we need spiritual discernment to know say ye gini pan spirit na ye de ne body a hye bonsam nsa one difference no so we dey obi body e hye bonsam nsa say ne Paul kan no na waje ne spirit no ehia honhom mu discernment any dey hunumu any mpaibo if you say nyasa oh sorry oh why enti anye ni say da bi bom pa yesire nyame so no mu na say ye begina ba bi nso aka say why na enye bone da no and so you wrong if you say Paul was very specific say nipa we verse 13 no say munyi ni mfiri ho na ne sema make kasa nkrofo ya make o mo asemu nyina no so obi wa abonten ne yakoka nyamsem akire no anyo no na make o ye ka chance o mesakira but wo a ye de wa ba mu no say still na sakira na say wo ye nsabrofo wo ye ne okeka ye ni nyina konkonsane no ma ye nyi wo mfiri ho ba ye church discipline ni nyina ze dem se gina dwama monko aso ne aka ni nyina o ka ho asem no ye nka ho asem na obi ti asafunum ehihye akire di nkonkonsa ama a whole kwa na mu ache se tum a whole singing band na say a whole church na abutu eno de ye nka ho asem ba Paul bobo ni nyina so eti church discipline no e nyame akwankyere na mu ye ya me say yenye no say Kristo nko be ye no wankondonu oba se kona koye bone ene wankondemu no say scientimapo ye ne sa na ye de tenetene nipa no ma hu say we ye de twen waso publicly ama ye de tenetene wo publicly ama ye hu say na we ye na safo no nye ho na mmom no behind the scenes anase ye mu no e kire ne say na se ye no a bi gidi say no na Nyankopɔn wo hwehwɛ ba mo ma ye nyina ba bi nka say Nyankopɔn ayi ye nyina ya de bonye fo nti no me de me mpagya me nsa very wrong all right okay ya apply church discipline na antwe nipa no kura wo ya de nanani man ho so so nim say it's normal from nyanki into means na say nyanki ye mba me so nti no wo fa no normal but said the bra foster the chat to say education can say for his spirit may be saved and no na be a beboa or say rehabilitation say beboa amanani aba no so said the obi enum san yitimi man so de ne ko rehab no said the obi e wo situation bi mu a mu a de ne ko rehab na omra na ni aba no sanki yeti church discipline asia Kasane so etie a kind of rehabilitation, spiritual rehabilitation. Exactly. Se ne obekɔ no akɔtena se na wa soki no wa soba no say wa reflect wa de awaye
no nu ho no aka wa baba ka say ma di bone monfa nyankopon fa bone ne ncheme na fe ya accept you back na fe wato ahonhom I think say it's a beautiful way of sorting out, dealing with some of these issues. Yeah, can't yen no or domu sene Paul the Maye no. Yen twas or say protecting the church's identity and as a rebel asafo and social dear bang. Yen just no so Paul addresses that issue with 1 Corinthians chapter 6, kind 1 to 6 no huri akan 9. 10 and after 13. The end can 1 Corinthians chapter 6, 1 to 6. All right. Say. Se mumu bi ene ne yonku nya asemu a. Osine bode no kɔ asenie wɔn a wɔntrenim. Na ɔmfa no nkɔ ahotefo anim. Anim. Munim se ahotefo na obebu wiase aten. Na se mo na mubu wiase aten a ensem se mudi ensem ketwa munim se ibebu abofo aten na nkampese asetena mu enoma yi na se mo wo asetena mu enoma ho ensem a won a wo mu won asafo no mu no na mode won eye betwafo mekaye mehye moni wo onyasafo ba kompo enimumu a obetumi abu onua ni onua ntem a aten adena onua di onua kɔ aseni wɔn a wɔnyini enimi verse 9 anase munim sɛ wɔn a wɔntene no enya Nyankopɔn ahenie no moma wɔn adamo adwamawafo ne abosonsofo ne awaresɛfo ne awowifo ne mmarima a wɔne mmarima da ne awifo ne anibrefo ne asabofo ne ntokopɛfo ne eminfo enya Nyankopɔn ahenie no. Yes. 10 maka 10 no. 13. Aduane ye funu dia na ye funu so ye aduane dia. Na Onyankopɔn bema ne mienu ayekwa. Na nipa enye adwamammo dia na eye Awurade dia na Awurade eye nipadua dia. Amen. Amen. Yo, other hands, young Shen Sama Paul Akuchedi Atuay seems to say or create impression be say why am I there na young Timin call Adolfunu Momunsis in Amde Wakokot. Young Tias say. I'm said before I start everything, I have to put a disclaimer here. Disclaimer, I'm made to work very boldly in capital red letters, and they say, "Na Paul on criminal case once." Na Paul can civil case, civil issue. Inti can say me chire criminal and civil no mu. Criminal case ene ade a obi ya straight away or to one aban no enya. Aban kro man no wo mu no enya. Yes. A criminal case. Like I say and a civil case ni ade a obi ya one ne yonko entem tawantawaba ema yesi. Ti say okọ your court systems no a your crown court and your magistrate court and your tribunals. Yes. Sa court ni bia won ye ejina ho ma na your high court, your supreme court and your appeals court. Appeals court na supreme court. These court hierarchy no e kire say your asem bi wo ho a yentimi enni no wo magistrate court. Ana say yes a crown court no na a criminal case. It in a poor can wo ha no between ade no enye criminal case in asem. To before I make call na poor can ho asem no. For instance, in our time and nay or mine say sebi we penny we penny na your church safety na ukofefe akwada a friend defilement no a enye civil case a criminal case sebi ukotu obi mona a criminal case enu ye ni na so ndam mu nti nye ho asem na Paul e ka no so ukodi egu a criminal case a aban asem enye asondam mu asem enti see you hunu the distinction between criminal case and a Paul time ni nyina na wo ho. Because Paul ankasa no esan so mususu say or ye bibi de etia Caesar
anase Roman ahinie no saa time nti normally bi wo ho a omofa na as criminal enti ani nasem no wo asonda mu ye de ne kogina amenado anim na mbom ne na Paul kan ho asem no I think that it goes again to sankrofo ya ho asem na no wo kan chapter 5 no saa kwa na okofa ne step mother no history actually say whether it's confirmed or not actually say asasem no for ya ma nchichemu bae ema afedie na akodane a whole big case na omode court ti we say afedie ni obi anya emphasize case ni ho kura no one no wo asase ho manso one no wo omohie bi em say ye de ntome no si ha say na we kofa we no de ne court nti afedie na we fa no yonko a no de ne court in the civil cases the civil case ne case a dispute between wuni and a Paul we can say adenti na mama ntawa ba mu ntamu to the extent say civil cases no a mu betimi edi ewo mu ntamu no mo asesa na mo de akoma ewiase and there is a very classical case in Seventh-day Adventists. In fact, SD offshoots are hold eba SD mu no do no a bebre no bo say afa asafo no de ne court adan ya me ye title ye tua no conference no mfa bi mre yen na ye pese ye si asonda na conference ye ne dia na mo de kokoto ne na Paul ka ho asem no he was protecting the church and oda sorry anopa ne obeti o radio so an say SDF no na ekono now otiwa na wuti wa very like they were saying it in the newspapers and no na o ka ho asem say etimu hunu say asem kura wo problem wo issue bi ho a mo be addressing it through the systems say wo the church board of church na anya yi a enu nti sa ahanti na Nyankopon adom SDA church no yenya pastoral team na yenya church board na yenya home and family life na yenya committees ahodo na efiri ho no say anya yi a ye wo district ye wo area efiri area na anya yi a ye ko conference efiri conference na anya yi a ye ko division. If you division now, it will go general conference, but it should be within the church. Now you address issues. So when you personally any church issue, now when you na wase mo, when no nka e wo Nyankopon asem kwan so. Na fama mpanimfo bi a omani mu edu wasafunum, entwe wo nua nkogina court. But me ka biem, say a criminal case offense a mesrew yourself for you, especially in the Britain high way no. What the breast of for now why criminal idea. Also for tenaso say opese wo di criminal case a aban no be san before no kura de na kotum. Enti when a criminal case a emfa me house afo na dwen. Eno de oni aban asem. But civil cases me no say awade ho asem bi aba ye say ni nyina no civil a ebetimi ayeden aka. Enti o say no or the protect asafo identity. And kire say asafo identity nti no say bibi wo ho ama ye nka no kure wo da bi. Ne wo kan say don't carry the church to non-believers to judge our cases. And obi say nti munim say eyemo ana yen na ye bebu abofo mpo aten. Munim and this matters involve only wunu yakura muntimi enye no asase so a how much more now person okọ heaven na okobu obofo a onye ebo ne atek enti it is a big lesson to us and yeah can you know enye certain conferences in kwa there are so many different churches asem we bi wuwom the amanfo obi kura ho say me the asafo no court because me deal we ya me sike redress bi obi wo ho ye tu ni say ya a disfellowship and I say you a censorship. Your man is 6 months. Or there's as I've no court. So or join ku na amano a suspension on Tiasintino. Or the court. God so good, no court and say more munte once and more munko na munko si. These are some of the things I would hear for Mr. Also when you be was someone who the line no either it is criminal or it is civil. Say a civil nko dia or say memfa enko say nyamidi na yentrase yenka say kan dru baby na say still na unya ho ntiase a you come back to ne Yesu kan wo Matthew asempa no mu no or say wonim emuka ne dru baby a woni say nipa kro no or ye toge ni anabosonsom ni in that case no say obi na eye ya Kristo nti when you say heaven na uko nti no wanya wunua na wantoa so amkubu
yɛnim ase amen medam ase mo ayɛ adeɛ fa usafo yɛgusu ara yɛhwɛ yɛn addition se bɔne wɔ asafo no mu yɛho bɔne a na Paul address a na ɔse sabe abosonsum mu kurampo no ebini saa bɔne we se no ɛyɛ wani so huhu ba hwe wasafo mu bɔne nneɛma bi kɔso a sabe abosonsum fo kurampo bɛhwɛ no ɔmo nya bi nti ya na ehunu no ho a ba yɛn so ɛne yɛnte ɛwɔ yɛ asafo nti yesua no ne ɛfa mu aba na yɛ anso a yɛ wɔ saa tebea no mu yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛma yɛ ahoɔden ne agyimi de adi so enkunim yɛnto aso na afei yɛnhwɛ ne edi so ɔse antidote against sexual immorality ana sɛ nnamu nhyiamudie mu abrabɔne ano aduro yɛnhwɛ ano aduro a wɔde ɛmayɛ no de yɛde yɛkɔ Thessalonica fo nwoma no edi kan no ɛkyiri nan imu baako ɛkɔpem ɛnwɔtwe no yɛnhwɛ ano aduro a wɔde ma yɛn wɔ hɔ no mo enti awurade asɛm ne di akyire no anuanom ɛsrɛ mo na yɛtumafo awurade Yesu mu sɛ ne monya no yɛ nkyɛn sɛ ne ɛsɛ sɛ mo bɔ mo bra na mo so Nyankopɔn ani no saa na monkɔ so ɛma no ɛmro so na monim kasako a yɛnam awurade Yesu so ɛkasa kyerɛ mo no na yɛn ne nea Onyankopɔn pɛ sɛ mo ahote munye mo ho free adwamamom sɛ mo mu bia ehunu sɛnea obenya ɔnoa ne yere ahote ne anidie mu enye akɔnɔ anibre emu sɛ amanamamufo a wonim Nyankopɔn no sɛ obia entra enkosisi ne nua asɛm bi mu efisɛ Awurade ne yenum nyinaa mu retofo sɛnea yɛka kyerɛ mokane na yɛdi mo adanse no na Onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efimu na emum ahoteɛ emu entinia ɔte atua no enti onipa bi atua na emum Onyankopɔn a ɔde ne ho nkonkron ahyɛ mu ɛno amen Sister Grace yɛnhwɛ saa yituosem wi adusua bɛn ɛne ɛmfa mfiri mu ɛfa saa ɛnamu hyiamudie mu brabɔne asemi Mr. Bismarck nyame nhyira wo menuanom so madi ka kasa nyame nhyira wo bibiara ɛme so kasa ɛnamu nhyiamudie mu brabɔne ano dura ano aduru emu no so we test or the my test no ka mu edi kai 3 na chi mba akokopem nwotwe na ni nyina gina ho ma abrabo a eso Onyankopɔn ani so obebo abrabo pa ama abrabo aso Onyankopɔn ani se na ni nyina gina ho ma na ene se o se na ye ni di Onyankopɔn pɛ mo ahote munyi mo ho mfiri adwamamom onyame pese ye hote enti adwamamo ya ade bi a yefia ekoni padua no mu sei onyame asore dan no fisi o se ye ni padua ye Nyankopɔn asore dan ti bibia odi komu no so wanhwe yi a na se odi adwamamo a ye nsuo bi na ekohia age se nsuo a Onyankopɔn nim se we ye oyere ana we ye okunu ye no de mo ya enye bone but nipa ne nya oyere nye okunu ana ne ya eye bone enti na medie ne egina adwamamo no se Paul etwro we no wa enye na wo twra brɛ no wo twra komankrofo bi nenso se ye de toto ye ne Kristofo a de ne wo hu no Korinto asafo no anase ma wo ka bone animu no ene adwamamo no the same thing ene ne so ekoso wo yesusu ye Kristosum akwantu a yesu ye wo mu wo ha yi mu wo se na Korinto asafo no ya asafo a na saa ne ma no adwamamo no obi fa obi yire ne obi fa obi kunu na ayemu bebrebe nenso na omudo mu nim se ebra ye bo o masu no ebra ma je Awurade adi no omni se Awurade boni bi o mu beye bia na cover anaso mu wo right se o mu ye bibia because Yesu abewu age wo mu na wate wo mu ho afi bibia mu to mu nim se boni bia wo mu beye bia no e cover saa ne ma no nenso so ene ma wo mu ka se aduane eye yefunu dia na yefunu so ye aduane dia no wo ka se enti wo mu wo ho kwa wo ye free se wutimi ye bibia wo pe ye no na wo ba ye friend say
asia ha se a woba wɔse na sex so wɔse enam nhyiamudie so no wo free wo fa ahodie se wutimi ni obi aye enam nhyiamudie bi a wopɛ enti wɔn pɛ so wɔn kyɛ sɛ yɛ no so nyɛ bɔne fi sɛ nyame ato wɔn ho afiri bibia mu ti bibia yɛ free ma wɔn ɛna 1 Corinthians 6:13 no sɛ aduane yɛ yɛfunu dia na yɛfunu so yɛ aduane dia na onyankopɔn bɛma ne mienu nyinaa yɛ kwa na ɔse na nipadua nyɛ adwamammɔ dia na emom ɛyɛ awurade dia na awurade yɛ nipadua ne dia enti wɔpɛ so ɔkyɛ sɛ yɛ nipadua we na ɛnyɛ adwamammɔ dia ɛna ɛnyɛ aduo so nyame bɛma aduane sɛm ne nyinaa no nyɛ aduane ne nyame hwehwɛ sɛ honam aduane we na emom honhom die no nti yɛyɛ ne honam aduane na ɔso bɛma ne nyinaa yɛ kwa enti wɔse nipadua no so ɛyɛ onyankopɔn de nti ɔse ɛyɛ nasɔre dan de a untimi fa de fi bi ankom untimi kɔyɛ na adwamammɔ ne nneɛma bi a bible mpɛ no ɔse no ɔse mpokramo yɛ awalefo no mawale a ɛnyɛ sɛ bi a wo de namu betata were no ɔyale mpa na wo tincha no ne da ɔse da bi anase ba bi ani kɔ asɛ bi wo de wo kɔ wura kra na ɔpɛ sɛ wo kɔ hɔ no ɔse ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma ne nyame anase paul kasetia no ɔse ne nyinaa yɛ ho ɛyi bi na ɔse onyankopɔn ɛpɛ ahoteɛ sɛ yɛnyi yɛ ho mfiri adwamammɔ mom ɛyɛ ne Thessalonica nwoma edi ka 3:9 tikyemu miɛnsa no wɔ se yɛnyi yɛ ho mfiri saa ne no obi aso hwɛ sɛ obetimi akontrol ne ho afiri ho nam akɔnɔ ne yate yɛ ho yɛde ho akɔ ahotie mu sɛ bɛyɛ a yɛdi padua ne yɛmfa nyɛ nneɛma bi onyankopɔn mpɛ wɔ se ɛnyɛ akɔnɔ ani brɛ emu sɛ amanamanimfo a wɔn nim onyankopɔn no ma yɛmfom ɛna sex te sɛ obi a sɛ bi onim nyankopɔn sɛ wiasefo no yɛ no bebree no mu di akyi no mu yɛ no ɛkwan bɔne bi aso a ɛni kwa sɛ yɛso yɛ follow wɔn because yɛ man sonso yɛ ma yɛ kristofo yɛ ne saa nneɛma no wɔse enti awurade saa hoteɛ ne na onyankopɔn wɔpɛ sɛ yɛn yɛ soso yɛbɛtena yɛbɛte yɛn ho bi wɔse enti deɛ ɔte atua no wɔse sɛ mpo yɛ ba asafo no mu anaasɛ abrabɔ mu a wɔse sɛ wote atua a ɛwɔ asafo no mu mpo akae ho sɛ ɛnyɛ onipa no na wote n'atua na mmom wote onyankopɔn atua because atua teɛ no timi de nneɛma bebree ba sɛ na me yɛ dɛse mo mudi kan keka sɛ obi wɔ hɔ a wɔse yate abrɛ we kura na wɔse na wɔde nneɛma bi yi ne ho ano wɔse saa deɛ ne nyina nyankopɔn mpɛ ne nyina ka adwamammɔ no ho nyɛ sɛ ɔno obi kɔda nkoso ba ya hodo we nyina no ɛyɛ ade nyame mpɛ na wo fo so na wɔyɛ enti ne nyina yɛ ade etie onyankopɔn mmra nti wɔse yɛnyɛ ne saa sɛ bɛyɛ betimi aboa ma yɛ ne saafo ne nyina no ebetimi no matena pɛpɛɛpɛ yɛ mu na akɔ 1 Corinthians 6:9 na ɔse anase munim sɛ muni ɔse anase munim sɛ wɔn a wɔn ho nteɛ no renya onyankopɔn ahenni no mu ana wɔse yɔn mo ho nteɛ no ɔmo nya onyankopɔn ahenni no mu wɔse mmarima a ɔne mmarima ɛda wɔse anase adwamammɔfoɔ abosomsomfoɔ te sɛ dɔm keka awaresɛfoɔ ɛne nneɛma mbɛma akɔhwifoɔ nneɛma wei nyina no ɔse wote saa wontimi nya nyankopɔn ahenni no to ɔse yɛntwe ho mfi saa nneɛma wei nyinaa ho fi sɛ ɛyɛ nneɛma a ɛne onyankopɔn asɛ mu bɔ bra onyame sɛ nyɛ twe ho firi ho abɔ mmɔden sɛ ɔbɛtwe ho afiri ho sɛ bɛyɛ wo ma akɔnɔ bɔne bi ngyegye wo mfa wo nkɔ because sex is not everything namu nhyiamudeɛ no nyɛ no nkwa na yɛ bibia wɔ asase wɔ sɛ yɛhu hia ɛma nipadua deɛ but woyɛ no ne kwan so deɛ hia but koye no kwan foforɔ so deɛ wɔse ho hia ɛma awurade saa so na 1 Corinthians 6:11 so sɛ saa na anka moteɛ na afei wadware mu na wate mo ho na wabu mu ebem wɔse na nka yɛ nyinaa na nka yɛte saa but ɛnam sɛ yɛbɛfa Kristo ne afa ne yie nti wɔse wadware yɛ fi so deɛ awura subɔ mu adware yɛ na wɔse wadware yɛ na wate yɛ ho so afiri nneɛma ɛho nti nyinaa bɔne ahodoɔ nyinaa so wate yɛ ho afiri no wabu yɛ bem so wabu yɛ bem afiri yɛ ka ne abrabɔ no yɛ ka ne suban no yɛ ka ne yɛ bia na nyɛ no ɔsi Kristo adware yɛn na wate yɛ ho ahohoro yɛ ho afiri saa nneɛma nti yɛnhwɛ sɛ yɛnyɛ krama ya wafe na wɔsɛ kɔ ne fie ho biem yɛayɛ bɔne no wagye yɛn yɛntwe yɛn ho firi ho koraa sɛ bɛyɛ bɛboa yɛn aba bibia yɛyɛ bia no atimi aso onyankopɔn ani wɔse adeɛ bi a yɛyɛ bia no yɛ make sure sɛ Kristo akwa a wɔse yɛn yɛyɛ Kristo akwa a mu wɔse Kristo akwa a wɔse munim sɛ moyɛ nipadua yi yɛ Kristo akwa bi memfa Kristo akwa a menkɔ wɔse memfa Kristo akwa a menkɔyɛ adwamammɔ akwa na wɔse daabi
wɔsi sɛ woni padua no yɛ Kristo akwade a wontimi mfa woni padua no nyɛ deɛ wopɛ wontimi mfa nkɔbɔ adwaman ɛmfa nsu foforo megu di padua no mu ebi Nyankopɔn ni wɔso yɛ ne saa na ɛyɛ wrong wontimi nyɛ ne saa ma yɛ wɔsi deɛ odi ne ho ɛbɔ adwamanmɔfoɔ ho no wɔsi de no ne nipadua na akɔyɛ baako wɔsi sɛ wo ne obi kɔkɔda na ne bɔ adwaman ya ne hu so ne ba ho wo ne nyina akɔyɛ baako na wɔsi yɛ nipadua yɛ dea ɛyɛ Onyankopɔn dea enti me afie nipadua ne nyɛ bibi a ɛnsɛ mfata wɔsi na deɛ wɔde ne ho bɔ Awurade ɛho no ɛne ɛyɛ honam anase honhom baako yɛ ne Onyankopɔn deɛ ho bɔ Awurade yɛ ne bɛyɛ honam baako me di pa na wie no wɔsi 1 Corinthians 6 verse 19 to 20 no wɔsi anase mu nim sɛ mu nipadua yɛ honhom kronkron a ɛwɔ mu na momfa na moanya afiri Onyankopɔn ho no asɔre dan no ana na wɔtɔ mo abɔden enti monhyɛ Onyankopɔn ne monya mo nipadua mu wɔse wɔtɔ yɛn abɔden enti yɛnhyɛ yɛ nipadua yi no animonyam na yɛ nipadua yi no ɛyɛ Onyankopɔn asɔre dan ti bibia yɛde bɛkɔ nipadua no yɛde bɛsɛe ne bia no wɔse Onyankopɔn so bɛsɛe yɛn enti yɛhunu sɛ bibia yɛyɛ bia no yɛmfa yɛ nipadua no nyɛ te yɛpɛ yɛmfa nipadua no mɔbra bɔne ne akɔnɔ bɔne ne suban bɔne ne nneɛma bia ɛgyegye asabɛn mu nam sɛ anti Kristo ba yɛnya nkwa no se yɛntwe ho mfiri ho de twa to kra Romans 12:1 no ɔse enti anuanom megyina Onyankopɔn mɔbro ho mfo metumfo sɛ momfa mu nipadua nsi hɔ sɛ afɔre ɛte ase na ɛsɔ ɛyɛ kronkron na ɛsɔ Onyankopɔn ani ene mo nyamesom adwene wo mu enti wotu yefo sa asem ni nyina awie ye ne se yemfa ye nipadua nsi ho sa afore ete ase yente ho kronkru yemfa ma Awurade yentwe ho fra adwamamo akono bone ni suban bone bia wo ne Kristo pia obefa ye nyina akodida ensada ewo asafo no mu ye musua mu ye mno no so ba bi wo bia no yentwe ho firi sa ade manemu wo Yesu de mu nti amen amen may I say Sister Grace why are there pa I say a challenge the idea or slogan I say once saved forever saved. So and I say we are saved by grace. So and this yeah we are saved by grace though, but not yes, but not forever. Yes, we are saved by grace though. Yeah. I know now and now so omodi can once saved forever saved. So what I say anytime I can say aha. And yes akra and what chichi no. Rather say twe ho efi nia nsem fata baby ya save you from say call cry bio so na etimi continue under the grace. That's right. And yes we are no more under the grace. That's right. That's right. So what I say enti no say be say e keep under the grace here. Let's say twe ho na ya continue to be saved. That's right. Yo radiba it's me then akobi yo me da say pa me da say yembre ni tino ye nkwe ni dia wie na fe yen sorry so say marriage and singleness our ne sugede I think say you come more you address more of dwaman sama na Paul ka ho asem no na wo ka asem bi so efa sugede hu ene aware ho ewo 1 Corinthians chapter 7 kan 8 to 10 no yen hwe asema ewo 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 10 no? Yeah. I say na me kire sujafo ne ekunafo se ma won se wotena ho se me na se ontumi enhye won ho so a won ware na yese obeware sinse won ho beyira wo 10 na wonga waware de me hye won enye me nemom eyerade se oba enye okunu oba enyae ni kunu na se ojanu a onware bio anye saa onsane ne ni kunu nkobom na emma okunu enso enyae ne yere amen. Amen. Great. Sa particular issue we know a whole theology. I bet me akoho asofudie no wabo ho PhD. Nti ya kase ye be komu pa ye nsore addition so. Sami ma mintie a quick one on this asema Paul kan wa hayi. Yeah. So you hear bia Sister Grace the ebe end na. Say o see the antidotes. Yeah. Nti bibia no aduru no. Ene say
panse ye hu Kristo ne ye ho etu no so ye ni atenase nti si ye de ho abebata Kristo ni atenase ni ye ne tu na mode a ene ye beti aware ene se obi a onware ase sugedi ase nti se wo fa ni English ne kura term an se ye fa se marriage and singleness na se marriage ni ye fa se wo maji bibi abo ana singleness no so ye one single inti want to say ube meji no mun say we single that's right inti men we single no men ye wadun say obeye nia ya meji if say wunya ye ready say ye meji ama ma be itu inti ni na ode afutu man say sa na tie dia until say ube ba be ye warefo no ye wadun say ubedi no kure amenyankopon as a single that's right ne say ko ba se bibi nti ne say ho ira na ho papa na pese obeye say couples ni bidia ene unso merge unso ni obi enkamum ne go to the process and until the basa dia ene uni bibia eni asembia ebio de no achine no de afutu ma se ye maamenum ene ye nua maanum so itore bia niema bia mutadi ho anu no ye me yase sister ba ko pene wa nti you kan anhwia no aka bebrebe nti no say niema bi nso amutadi ho anu na me yare ne ho anu se uye unimpa se munyare a ba bo se memfa ho kame ukunu until se mumienu nyina mo be agree se ye bibi ntino yenya bibi nto na yenhwe so emo yempaya na asese ana be ma no so no senke betumi a unso fa ho hye oba ni shoes mu se nia waye adwuma wa bre na ase bibi a waye enti ontimi afford that particular moment no tina asese senka ye wa nka pese ye be force se chinchina antinyenye enti se emma sa ne dia ene ene mumienu munyam ho ntiase enti that particular thing eye ntiase na Paul edisa afutu ni ma se awarefo montim ho ase na se montim ho ase na mutu anamon a eye de ni ara we be hu we apede na we nso be hu we apede na ni nyina nso etwa ebisi Kristo so ebise bibiara mo ye se wukunu force se oyire force se okokani nyina bom nese eni Kristo die no ebabura menka so ye mikunu oye meyire entino metu sa na mo no ana wa nso a wo ye single no nso a unya enuru eso no men pepre ho se nso udi ho ekwa kuram because it's not easy as that but se bibi ntino se hu se nso ntimi ntena nese nu be ye single no na wo de be ye niema ensem fatade a ene nso hwe na eware na free sa adwamammo ahodo nimu na onyankopon empesa ana se bibi ntini so obi nso twetwe konia ense se ukomu a odi Joseph aye example amaye se he free na ko wasa kwanya ni nyina abeto table so many advantages but Joseph hun se enye nipa no hwe no na emu mo ye bonia oye tie nyame se meye mere bonia me tie nyame se mere ye mikunu bonia oye etia nyankopon entinimre bia na yesisi dua no eye nyankopon oni Kristo Yesu no ono na wose yedi yani ehwe no na se mawari o se menwari o se menwari ye mi di nokure se mawari yet mi di nokure amenyame eno ne afutu kakra mitim di ama ewo ha nyame nsira se fa wayade quick one akasame na oka se man on for mo kan na member no so bi o mo de o mo kan mi o ntino se ye kan ni mienu no na I say near me de kan won say on say yesua this week this year na ye sin in the church bonia e wa asafo no na ode awade ne single abam to wan hwe ne ye ne wan road distinction yi a wan obeka say ne ye kan no boni ewum boni ewum na yabobo so no na esi ye hu se eba oba ne be man hia mudie no a ebeja homeda it came before the Sabbath inti eye kronkron already ebata awade ho because awade ba fiada no as a homeda koreba inti ni opese o kire ni say there are certain people are isane say ya perverse sex ya ma enano aye bonea in so many ways baby anya si yedi wura sabi ne yedi wura ho ne enye wo yire na wo ne no koda na enye wo kunu na ne koda enoma hodo a se de ye hu movies ya tutu ni din ahodo emema ne emema ema ne ma enipa ne moa enipa ne nnua ene ne keka ho nti no
amana ko yete say e ya de bone because obonsam na aye ne sa but ne papa ba ko pɛ no a eye between oba ene bema a wan ware e wo kwan papa so no e hira ene adom onyame de kye yen enu nti enu so mumma ye nye obi kura wo ho a enu nti no ohun se oye ya wo de wo sori a honamu no man kwa waware o oba warefo ne bema warefo ba yi a na wo de wo sori a won kan bible wo de ni aka we ni da bi se ye no kura mu se mo aware between oba ne bema e wo kwan papa so mi yusu kwan papa because nye ne wakoto aware so na nye ne aware a obi ehu bi ba oba ne bema mo aware kwan papa so anyame ani wo mu de e ye nhira a nyame de nhira yen a esese ye den e nyina de boye ho bra e bi o de tata de dodo ba ni nyina no e ho no nyina no se ade bi amoro so ye bone enti na ayi uncle Sameka se wo ye bema na wo de kotata wo bi na no kase mabra ese onso do hu si wo se nka wo na wabre na wo ye oba na so wo ye na ese wo hu ni sa ni nyina na di nyame akwankyere eye enti migidi se sin in the church no de eye normal hodo se ye fa wo bi de na court enka nye se ye ko se eye sexual immoralities ahodo kan ye se eye ne ye kan first ne se obi a wakoje ne papa eyere se eye bibiara ya bobosuwe no moma ye momoden se yedam Kristo adom so ebeyi na kwa afri ye ho na yama nyame akwankyere nti anante wo honhom amen amen medase krebi amen to say Paul na etu yen fuyo but yeso ebeye din nti yen hwe be ya Paul free ba a otiminya hoden etimi difo no the source of na hoden the source of nimdie the source of the spiritual strength no o fafi he nti se o etu yen fo na se yentimi a yen hwehwe sa ahode no e be fafi ye no ne ntapu bi ne betimi de o ka kire nyina no e betimi ediswa na betimi aboaye amen. And there's one issue I'm say young boss is about say one condone our jaye Don't say theology on this self. We can say trend on one. I say one condone our jaye say o sa pe o yere go and reconcile. Now on transfer one penny say separation be ba no so no yeah you should mean say subject we say na make you know subject more than pa but the ya kan ya no abusiafo ye de yadusua no I say na ye de ebetwe Paul atuamfo sanema we nyinara ya ade ana ekoso e wo Korinto asafo no mo menim yie se sanema we nso why nye experience wo hu bi nso wo nso wasafo mu nti Paul enye Korinto na sambre o kasa kire mo o kasa kire me ne omienu nti se wo bra bi a ye bo ye wo sie bi ye wo niema bi a ene onyankopon asem enkwa e wo se tie sa futu owi na fe ye de bo ye mbra sisi wiase na akwa ye te se oba bi anasa abawa bi sisu krampo a woni boyfriend krampo de se wo koka krampo de a wo ye tete ko ha se de krampo de eno krampo de yenka untimi nko fe se eno de eye fene a se yedi yemfa ne se eye be no na Paul address no wa se until say ube go through those processes now once ya ba be yo marriage maximum no de e was so remain the way a otie na nyankopon bo a won so adu sa level no say next week no ye de ne to aso no so no e de be bremo ye adusia no so eti apopa ye se makacho problems wo ho and solutions on so wo ho e wo nyankopon e di mo nyankopon hira se wo yi wa fidie enfra next week ye be share na de de to so enum no e de abro si utura se na afi memma same enhira so e mai ni mo mpa nyamtumfo ye da wase se wa me ye de adusian ya ba wie yesro ni dim se ma enso abapa na ye nyina nso nya so mfa so wadum ti amen amen